Ago. Ah, so as I said, Sabosoposa, only a ham, a TV and a for a piano to have been fa, Madden Sapabinum. Oh, today I come here, your frefro, nay, I suffer a refrefro. I suffer some of and so. I suffer some of Madden Sapabinum. And now could the cannot to say something that was Sapabinum. Never I got 2 good the kind and sa. And I was about good the kind and sa. And when you song, we now wouldn't support them. Of forever and so. Adam Mansa, Yada Biansa. Damocoso, Momadin Superbinum. Do I say, Madin Superbinum, Momadin Superbinum, Yawon, Momadin Superbinum. 4 years and 2, Modern Superbinum. I'll copy your from one eye from Sana and from my museum. And offer my floating to ma, nay, any gesso. And then, and say, Nipper should be, 1 quachly. Now, Sabu, I'll do a form. Paso Mochin and F. Katia Obuatos your being. I didn't see form. Woman to men trasse. And Penamadian Superb no monte yet at Jinapa. Obusiani Kanu Kuno Crapin Babo. Oba say of Kumain, in Painade, and anonymous amanfo. A copaman to do song. O Sudum. Webri, Winsani. Otopre, Manfe, Winsani. A Corandia Bra, Winsani. My friend, no, my friend, you know, be a free muye. O Kuman Paini. Munina Monquasso, never Catio Quasso. You never seem to quarter Sabian Quasso. Madaruma. And Paini, Yajinaha. And I'm a Jinaha. Namely, so Oyinche. Okodain. And you are Dane. Akukudro. At the man and never Catio Obuatos your being. And the never Simnaco, I saw him out of your being. Momo Muchidom. Namuto my church in Apa. Nani a beer woke up mem nasum debe bano. Ya for no more busweni about fa. Obiaba Cronum say, on a day, or your mamboni, on penny ye. It one of a say, Abashimo Yago Copon Crom one day. And the Madaruma. In Paina. Most sorry, I can be a year, and an anonymous amanfo. I'm a probi, and some manfo. Munina Monsorio. Munina Monsorio. Munina Monsorio. Munina Monsorio. Amrenadu. Say what's that? It was as I said. Mokasa. I was sending Pebby Fias as an so. Now some jabber or kumem. So you're hene. Oh, the doors on it, no penny, open him grassy. At the man, Frank Catobu, or to Serbian. I open him because your cousin tea. Almost all woke up Mandia. Young Shamo up Mania then and say. I don't know for the year pay you good at Pumpum. You good at Treso. On that pump for a beshi, I buy a sapam, one in a work upon. I do quite your castle on your odyssey. I never see a goyaso. Oh, you're pertaining it. You hear pay to go with you. Asray. Yeah, Asray. Yanimuko. Yanimatanio. Why, Asra, waya. Waya, Yanimuko. Yanimuadario. Asray. A young almost only apakanfo. And Numuna with a petition at the court traditional council. Maybe Sassa, one more dad journey. At the Sumiaso journey. And National Mutonko, and now Sabe, no anomansa. Apakanfo need to me on better and never Frank Tobu, or to say Biana Comiaso. On the Quanian don't know Case put a nepu. Money to me. Janquasi. I don't tell you. Aye one kasa wasa aseso aye ukromuo atwase motimaka wasa mawie asodu akọ aye benkum hine wolate wo wan kasa wotimabo wadwe awie ansa na mobabedi sansem hunu no na bibisa se sakamu onyansa ana adwere mu do
ana mpose mutu sa na mo wuyi a ewo se etwase ezesa nkam koma bre wote ne nan so na mo ne kwadi koso ne ekobadi nyina mo nkokọ no bi ye mo nkokọ se mo nyina mo nkokọ hwe se yampa se kwadwo kase oyo pata hini na kufo de besi so no aya de kware se contempt da no so ana munim wo yi nyina osim kwatia amaya nkyira okoya fa so a wo ba asase we so aya wo na ansa na oboye osim abefa amono kuruma konwa no na ye aso hemia ono di mu akoten na nakwafobia di mu akoten ansa na oboye den obefa konwa no obedi akwakwa wakonye kra hu da aye ni mfa hene mo nsan koda nwene hu bio na tumi biara ni wo mo matiba tua na nafo nkate obuo akonwa so da yede nyansa ana chichiri kuro yede dom ana chichiri kuro na ode dom na se nyansa ni mu a mfaso bi ane so meka ni kotope amomatem ho asese me bisa mo question hina na so mo dai ana bro ben ana mo ko hu no kwaji nyansa free ni ho anase mo bom afuru mo asese mo afuru susu nti mo bom se bum na se na mo pa bia na mo tibika na mo pa bia na mo timi ye aye ba mo hene wo ne hina a wo twa gwan ko hene so wo betu atwa gwan go hene so se wo su hene ba mo hene hwaniye bampo hwaniye na bi wasi kro no anya onko wo dia tieniye bi wasi kro na da ho anya onko wo dia bi wasi kro na da ho no aya asrafo dia tieniye pa na wafo afufuro ade wakaka bensam na sese atuatwa anochi na makofa sariki adaba ya dantam na sariki kwa moti ase osafo hine aye pepe na makofa ande na bananti bo mo osafo hine no emes asi anya de be koda nimu biewu de be si ase na chi na mbobie modunu mogina hwa maka hwa bebe modunu mogina hwa na maka hwa mundi baby biara mo sai den akọ etimuntie me na muntie me ne yie sayetu ohemia mo kire ye kwa ye fa so ditu ohemia kodwe kasina mudi na chi no enye wo jankwasi ana bobọ ogwa aka so ohemia ana esi hene na ahemfu egu ha yiro bia na onfa ne hemia nsam ana wasi hene na na de frehe otobo ajankwasi ana de frehe ana na bibisa mo se so ayansabi ana mo kono mo na fa mo ni su ana so obi no hu mo ni so ana mo hu no mienu abianga ntia mo manti bi ehun se ne yare ye no e de sai okapeman okuma ni ho a okapeman ni ho tie ni ye okuma ni ho a okapma ni ho akonya ban na mo de kwadwo kaseto ekosi so afra ban na mo de suaye pomponsun ewahe amuse mo badi 200 years eyenim guase de mamo se munnim akwapim history afo na mo akire so obi oni bia no famra anaso obi a bibia wo de nche famra obi a bibi woni nche no be ne abochira efisai ye nsore enkokoto kwadwo kese onyo odehye sa anabusu aneka ne abusu aneka no ana meka abusu na twagwan wo so abia press conference was a press release na wo so akira se onyo modehye omfiri wasen mu edisabeboa monko hwe na abusu ya no eka ye no saboti ase mama nyasa munimuko ana munimukasa mawu nyasa se o manfehine mesore metiawo nyansa sem na manfehine ka kire mo no sakamu ye madwuma ankanu na wo se mutie na mo san kobachi na mo koda dwene ho
na muda sem papa bi abaka kire okwapeman na yese batu wo so do kwese why press conference ya suspending here dem ya this too no who are you wo sim kwacha wona hwan wona hina jankwasi hwe no 12 na nsia kropon so baba di sanse huru bio na wo ba kropon a na baba kanya sasam ade akire okwapeman aso do ko wo ba kropon a na ba kanya sasam ade akire okwapeman bekum oba na ba kanya sasam ade akire okwapeman na moye mwadwene se mo ba faase akokosi himia efie be mo na mkokofa wa mo nyansa na akachi wo ye ntosabe mo nyansa da akachi ne ebinu no ukokofa himia na fi nkati afie amoja afie anasa chabi afie anam kofa afre he mo tua na mo kitikitiki ko mo na kurom ko ho mo na kuro himia se omaye acting queen moda that's no ka kire mo onyansani abrewati ano no onyansani abrewatia ohemia no mame nuvuntabraba mechiawo what you say onon hwemamo nsai oforegwa emuhu fi ensai no what you say ya hwe emansai etinamo ye bebrebe yina no se nyo no ebebua mankasa motifi boni ewo no bebua motifi na enche mo hwani ye mo amukro manfo na moteso no wo ba sore tiamo wo ba sore aidan etiamo amo hu se yi wampa niema na mo ye no efaso bi anyedan enni so efaso yeden enni so enfaso ayeden enni so enfaso ayeden enni so maka ne mpanga biesa mama nyansa anya dwuma wekuapem na ye panyansa awon Ghana ha yese kwekuapem koso nyansa efedan so ana ne ba ira ntima mo kese na nyansa ya yira wekuapem efise woyam panyin mo yeti bon koso sa na eba woyam panyin a wo mudu mafru edi sikachi a sa na eba na ne nyina no aye na nakufu ado wo uyo kwapini ba wajafia kropon wonyansa nyina mu no anene ne wode abato kropon adane manso no wo se ne apipi aban wagu no apipi pat wo so wagu no ese wonyansa dudu ntia yetufu a wo se wuntie nti ano na person de bese okapmandia ane nana emre no na waye wadwe se opesika kogufie eturu bata kodwo kase ati ayo pete hene achidia ane me kam wate won se kodwo kase afie ye womu yi ontimi ne akonwa bia wakropon ho no nyo hene nkonya so no kwase kufu ka ho ana kwase kufu moto no to so biesa no onwe no ye the first onwe no ye the second it's the third no aye kodwo kase no efri kwase kufu se ne mene awa himfi says ye betum akonya so ne de ngwase bebram de ane fare no wo de ane mefa ne saa ano sai ne mene akonya ban ade kwase kufu wo no nti akonya ban so na mo de kwadwo kase to kokan ne niam ban yesu ohene wia ne ntama na ahene ma bibibia na se ko eye aso hene fi ne de koma na kwase mra ko otoso abie no de sie so sama no matimi aye na mo so le tuputupuru no bi ma musika akra bi na munya bibi edia na fe atomo sabe asa won enam nsadwase na wo munim no omoye oti ase asa won atin nsadwase wo munim no omoye adentia bibi sabo samo da dwene yana ene me mamate mu wase se ekropon kuro na da ho no ayofori egwa ene kito
akwapem kro ni nyina okuma mpanyini okuma ni hɔ a mesesi so okuma ni hɔ a akropon kro no ana akwapem kro ne yeden eni hɔ eti mon sansan mwachi na mon kɔ na nafu akatie obuo nan so ankɔ na nakosi mna kɔ toso abien na nafu akatie obuo toso abien nan so na mon fa chew pamu ye duru chew pa nyansa wom na mon se mafom abrewati ano mafom ohemia sankofo ohwe yenchi achia na mu ye dese abebuo yina sabe nipa bi na pia mo ana mu kodi mu frasem eti amama adrum aye ha na mu ye ni de mu aye ha besi na leta be kola motima tro de akoma ohemia motim fo leta bi ankoye enim guasefo apakanfo enum no mu ye nim guasefo papa Samoya madwene se modi sikachi yankwaso wa wadwe se upose wote wo ho afi okuapem ana okoma ase a akuapem ase a enye sa nyansa kwanwe so ne yefa wo tieni ye mebu be enye sa nyansa kwanwe so ana yefa wabu wadwene pose wobate wo ho na wo boa otibente submitim bi atwamu dadada wo mkobo pon amoya madwene se ba mo hene because asrafo ndo ko na bai eto won so ndo ko na betu asrafo na den efu akọ na akomfo be take over na ba mo hene ekoye na wote so no ayawode a ekoye na wote so no bibisa se ayawode a mochire maye te se wo aya wadwene se media na sabe yo media na nkasa no ana wadwene wo fom na ke be ye interview a enye wo ba mo hene onsa fata se ye interview ya jinyansa efie kwapem nkonwa ho a enye wo ba mu hene na ese ebisa wo enye wo ba mu hene na wo se yebisa wo o ti ase enye wo ba mu hene na wo se yebisa wo mo beti so wa kokoti anna me na no fara me ka kire mo sai mo pa mo fa soro amesi form afa benkum akoni mfa animu ne akire mo adwene pona maboni nyina matase ni nyina no asi moye mo adwene se mo ba se yakuapem de a ane yesu yanhwe ema mo nsai no esan se wojan kwasi wonya so na ne o me kama mo ate wo ase waje na fie kropon wona ye obruni wo ye duane wonya so na ni eti wuti beka asrafo asem ada kropon kura da na asrafo na ose yesi hene ansa na munyina mababasom asrafo nsi hene a uni tumi bia oheme nya omugidi ada yimfie kisha wensa hwekwe ofaso obitiri oheme ya hwekwe ofaso kode naso na nchai nini kode anadu 2 o'clock na wona naso ai nefi ofu akware unyansa mu no ana kwche batakari na dukosu ai eye ni wode ma eye ani wode ema mo na me bisamo eye ni wode ma mo emre na so na si emre na mu don na mu ne wo no 200 years no muntimi ntwa ne nne entwa no kina muntimi ntwa ne nne entwa no kina asranse manfo yi mon sore na mon kasa na nipa binum amamboyfu binum omu ya pakanfo mon pese okoma ho beto no okadoma ho beto no mo hwe na mo so mo dai mo ankase mwachi mon samanfo mon konwa ensuo abosuma wo mkrom wo emotia mpem ne samampem ansuma daye na mo se na maye no mo adwene ye de eye mo fra adwene ye de to insania ni a 0.01 kramunya nyanse na mo de koye petition no 0.01 kramunya den munya what you say munya emperment kasan ku masubua
Medimu besia. Na mon champa tu. Medam payina se. Mechia okuma mpayini. Mechia na nafua enkate obuo autoso abien. Mechia na nakwasi mnako autoso abien. Ane mpayina eka no ho nyina. Ane opayini fianko. Akra mechia. Medamu nyina se. Akwapem concern youth. Mechia mu nyina na medamu nyina se se mo bo mechidom. Odeshi kwaku fori. Mechia wo. Abusu apan kwadwo wusu. Mechia wo. Twafo hene. Mechia mu nyina fotosan. Meyi bia afuma enye yie. Na meka na se mempa yini. Medamu nyina se mebo mu asema mo. Mama bye.